And all nations football club. Abua almost. Obia Kofa by Nana Aprankasinya Mieni, any do money more domba. Otumfuo Jame. Obetiama me batante na daru mebru ate se ntina mti baby ono no ane na kwamichei Unity Group of Companies dia na Nations Football Club odi abeka ho adama afi 2026 omu kosi akan no FA Cup Otumfuo na daru man team Nations ena crew ano omofai na sebe yentumi fantana brenkese abra sebe yewura na ontiye tie ne hu nana kwa mechi wa ha one ne mante ono omobobo no ede crew ano eba no de abechi yewura na dawroma afi omobobo African Cup e wa brenkese na dawroma no mo agene sem shira na sebe ebu sebe ekronto na kurum na dawroma Kruwano African Cup no akaho adama no hu ne na kwa mechi any nations omo ha man ne baya bujobo adama yibra bo mu ade na santin ma bo mu ade menshia security yibra security for mo so bo mu ade Ibra krache for bro mo ade. Ibra chine bro mo ade. Na Ibra chame so bro mo ade. Ibra misu bro. Odaro ma se de wa kra brankasinya me ni hene wose no. Se uhu one wa nana kwa michi e wa hawie ya enya ne bone so. Nana kwa michi mrebi abesene ko wa de kotoko ehye ne sama ne hwe so odi hu dwuma bia no mu no odinya adisua e wo ball bo ho to free kotoko an so koti ne team all nations yi asia kan ama afi we se ya mu FA Cup mu boye no odara mo mu ne di nkunim odara mo watete ne sei osama ne baabi atena Neso akosi akan di nkunim a ontimi ntrase so akora wo so ukrom na mewo a me di dwumadi manimu ai na ne yenkoma mira de tochi na animonyam a na daroma ompa abopanti aka no ne bi aka ne football team no o ma ba na abedawase no mu no abedia de no mu de cup no so aba abekirewo to mu ba ya de o mu sa aka no adaroma cup no enie no ma sa besrewo nshira se enam so munya FA Cup ninti no ombenya ho akonya akọ Africa eno so musra mpaibo wishira wo mu a omunim so mkwa ombenya asan de aba unshira nkwa na omuhwe omuba ya odarmo so mu no bedi ada omkro nsam odarma wa obo mu ade na asante ma bo mu ade wa chiame bo mu ade odarma wo henkwa ebo mu ade wa krachifo nso ebo mu ade ena obambo fo nso ebo mu ade onana kwa michi se odarma wa kredi onene football fo ye nimba ya de omno de bedi ade nebru Otumfuo de mase papa Sabre the Nations FC Omayi boy Chairman de anyone me kire ye league ho eja osu de animu na owura kwameche ono a ne team wadaroma eti nkonemu a wonya nkonemu kruwa no eno nti na anya de esa obetime atenase na ewose wode be kire krobia asante kotoko hene eno nti ene wode aduru ha na science bi no asema wo kan se be enya no nko na wo sansere kotoko hene ne nsemu nhira se nyankopon ne nananom eya adom a eye FA Cup ewose omo ebo no eye Africa no omo pese on esaje enti ewura na daroma o nhira omo na eye Africa Cup no mbekwa akobo no enka ahanum ya enti sabre owura kwa meche one eye ni team omo
ɛna ɛma kɔtɔkɔhene ɛtiri na korɔbea asante kɔtɔkɔhene nso so ɛde ne nsa ato wɔn so na wɔde ne nhyira ɛde ama wɔn otie yɛn ɛfiri ɛyɛ manhyia kɔtɔkɔfie mu 104.7 ɛyɛ Opemsuo radio Oko Opemsuo TV Facebook ubenya yo live oko YouTube nso so a obesan enya yen e ho no mo entintan fidie no abefo entintan fidie ne de bia obefa bia obehia Opemsuo radio North America Otumfuo na osai kwame one di omani mo no mo ba my North America almost so eba na almost so abema krobia sante kotokɔhene ade toche makama kyerɛw sɛ ene eye Akwasidae a etoso enum ai enunti sɛ uhunu sɛ ene nananom afura wɔn toma sɛ biebro sɛ bioson wɔn kyene yɛ sisi wɔn so ɛyɛ ehenkwa yɛ nyinaa yɛ di akyire na yɛ somoa na ene eye Akwasidae a etoso enum ane enunti nene uhu sɛ nananom nyinaa wana wasom ewu nkromo wie ye wonyina nso so abeduru ha amenne ye nyina ye san abema krobia sante kotokɔhene ade toche